akwaaba ɛba Attention TV so, mo somfo Akua Ntua na Sabe magye m'adwa ha, matam kutu ɛbɛtra ase adi nkɔmmɔ na meka wo sɛ dwumakuo a ɛsɔ m'ase ɛnnɛ anɔpa mede dwumadie brɛ wo yɛ Ɔbaatanpa Travel and Tour Agency foɔ na asɔ m'ase fa akwantusɛm ho paa deɛ mpakyɛw nya ahotɔsoɔ ɛwɔ Ɔbaatanpa mu na wo ne ɔmo ɛnni nkɔmmɔ anaasɛ ɛɛ wo ne ɔmo ɛnkyate ɛfa w'akwantusɛm deɛ ɛbɛyɛ dwodwoo paa. Na yɛnenam social media yi so a na yɛ maame Evangelist Mama Pat aka Abozege ne yɛ papa Owusu Bɛmpa ae sɛ Sɛ Man Sɛ Boy saa seesei a edin foforɔ a aba no no kyerɛ sɛ wɔn ne Maame Agradaa deɛ social media yi sɛ ɛbɛyɛ a ɛso bɛdwo no na wɔn akɔyɛ asɔfoɔ yi deɛ na ɛwɔ sɛ yɛsan hia adiyifoɔ baako nso wɔ ha a wohu sɛ obi reyɛ adeɛ na ɔyɛ ɛwɔ sɛ yɛnya obi na ɔtea no ebia nea wɔyɛ no yɛse nea ɔretwa saa no nnim sɛ n'akyi ayɛ dɛn akyea nti Ɛyɛ ɔyɛ papa 99 wɔ fie a kyerɛ sɛ ɔno nso de yɛ papa ne yɛ maame bɛto the right place nea ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ wɔ ntentan so. Papa Ɔhemaa. akɔ aba kɛseɛ paa. Mɛdwo so ɔhemaa. Wo ba ha na ha abrante paa infact na ngosra no agye fie ha nyinaa. Ɛyɛ nhyira. Ɛnɛ koraa ama studio ha ayɛ kama kama. Na papa nneɛma mu te sɛn? Ah Kristo adaworoma yɛte nkwa mu kutoo deɛ Asafo kɔ so biribiara kama kama. bɔkɔɔ. Sɛ maka sɛ da koro mabɛsra. Wonni prapra. Mɛba Da paa. ɔbɛba a, ka kyerɛ me na memma wɔmfa ɔtwe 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 Yɛtwe nam mmra nkwan, na yɛbɔ mewie memma bi akye. yɛbɔ ɔtwe nkwan Mɛwie papapaa. papaapa. Ɛɛ wiase atwa yɛn num kam. Yeah, papa, na yɛkɔ ɛyi social media yi so a, yɛ maame ne ɛɛ yɛ papa Owusu Bɛmpa, wohwɛ a nea wɔkyerɛ wɔ social media yi so na wayɛ diifo yi, yɛ maame Evangelist gye ne ho di sɛ ɔyɛ sɔfoɔ, ɛna yɛ papa Owusu Bɛmpa nso gye ne ho di sɛ ɔyɛ sɔfoɔ. Na mɛkɔ ɛɛ Pat nkyɛn. Papa, Pat seesei ɔsɛ wabɛfa Awurade adwuma a seesei ɔbɛtena social media nsɛm a ɛyɛ ɔka no a wo nso wayɛ diifo yi, papa, ɛtwa sɛ maame no ɔyɛ ne ho saa anaa? Yo, eh, mesrɛ Awurade Nyankopɔn tumi ne Awurade nhyira de ma Nana Asante Hene, na ebi so nso ɛyɛ COP Kofi Boakye ɔkɔ retire no nso ebi so ne so. One day, one day, mɛkyerɛ the reason ti a, Dabi a yɛ a yɛ a wokyia mekyia wɔn, wɔn. okay. Yeah. Eh, sisi ayɛ sɛ nyame adwuma no yɛde yɛ concert. Sini. Yeah. Oh, okay. Asɔfoɔ no bi de yɛ concert. Yeah, because ate sɛ Nyankopɔn wɔ abotire to the level bi tena ma nnipa nim sɛ yɛbɔ ne di de yɛ nsɛmbɔne koraa no a. Ɔmfii yɛ. Yeah, because sɛ wohwɛ nea ɛkɔ so wɔ Owusu Bɛmpa ne Agrada ntam no, ɛyɛ tan, ɛyɛ nyan. Because mean sɛ time a motɔ no startee no, metetetete nsɛm bi bɛno akɔyɛ yɛsi yɛsi. Saa. Eti wɔn sɛ social media no a yɛwɔ no, yɛsi yɛsi no yɛfa nyɛ adwuma, but ɛno nso na amanfoɔ so ɛpɛ tie. Ɛpɛ tie paa. Na Agradaa ne sɛ keka mu no na ɛkyerɛ sɛ biribi kɔɔ so ɛwɔ Bɛmpa ɛne Agrada ntam. Papa, biribi kɔ so na kyerɛ sɛ mpratwe bi kɔ so anaasɛ? Sɛ na meme tee no, ɛmɛ bɛ atwa mu no, matetete nsɛm bi saa sɛ na Agradaa tam no a ɔyɛ ɔsom ne bosom no, na ɔtumi kɔ Owusu Bɛmpa kɔ a ɛtumi kɔwura ne bedroom. Ei, ɔkɔ ne dan mu? Ya, ɛkɔ ne master bedroom, ɛkɔtena Owusu Bɛmpa nipa so nyinaa. Ɔpapa, sɛ ɛno deɛ na ɔse ɛyɛ ne wɔfa. Tie. Nti me wɔfa sɛ metumi kɔ me wɔfa dan mu? Tie, wowɔ fa ɛyɛ odiyifo kɛseɛ wɔ Ghana ha na wosom bosom a, wonni saa chance no sɛ wobɛtumi akɔ akɔtena ne wɔfa bedroom. Bedroom. Bedroom, because ɛsum ne han ɛnhyia. Eti video yi a Agrada de ba abɔnten no ɛkyerɛ me sɛ na daa mi sɛ saa nsɛm a metetetete wɔ wiem a mema afa no sɛ yɛ asɛm no na sɛ Owusu Bɛmpa wadi Agrada, wadi no. Papa, woasi so pɛn? Ɛn sɛ mate. Ɛna sɛ wosi so pɛn. Mate. Ɛna Agrada sɛ te Agrada no mu sɛm no, ɔse sɛsie aberanteɛ ɔsɛ ɔse deɛ ɔfrɛ no sɛ a boy a man. Ɛɛ, sɛ boy sɛ man. Sɛ boy sɛ man. Sɛ edin foforɔ yɛ papa yɛ. Yeah, nti esie no. Ohun sɛ ɔyɛ aberanteɛ o. Esie ne kura gyaa no, eti ɔbɛfa n'adeɛ te twi no, me kura gyaa me, mebɛfa m'adeɛ saa. Ɛda mi sɛ Owusu Bɛmpa wadi ne pɛn. Ɔne na atwi so pɛn. Ya, eti na Agrada yɛ adeɛ hyi Owusu Bɛmpa a ɔwɔ attack na Agrada so ɛnam so a yɛkyi Owusu Bɛmpa to mu. Eti that time no. Tɔkwa no kɔ so no, me use word bi sɛ there is secret between Agrada and Owusu Bɛmpa but ɛnam sɛ Agrada ne kunu no wɔ hɔ nti, ɔne ne kunu na ɛtete no, ɔntumi nka nsɛm. Sesie na bɛrima no agyaa no no, afe ansa na ɔpɛ sɛ ɔka nsɛm. Enti sɛ asɛm a ɔbɛkae sɛ ɔbɛfa n'adeɛ back no, sɛ Owusu Bɛmpa nnim na ɔtu bomb ma Agrada a, Afe ansa na Gad abesi susudua pem sɛ, Papa ei, wodii me style sei na woma meyɛe. Ɔbɛka. Ɛnyɛ me na mekae. Sɛ maame no na ɛkae. Ɔse ɔwo so bɛmpa, mekyi wo a mɛdi wo. Mɛtena wo so paa adi wo adi wo ma w'adwene aba fie. Seesei yɛn tumi sɛ, ɛm sɛ wo so bɛmpa ne kɔtena ano no Ɛhɔ ne wɔ ano te. Afei ansa na Gad ate sɛ n'adeɛ no ano no fofofo no, enti ohia bɛn fa ne kɔte no back. Oh, Papa Oluman, deɛ wobɔ adwuma. Ɛnyɛ na asi o. Agad ase ɔkye wɔ bɛdiw. Ka yɛ sɔfoɔ deɛ kane ba sɛ yɛka saa asɛm no. Oh, ɛdie yɛka a, ɛka sɛ bi nam ho. But sɛ na evangelist doctor is a post nyɛ kita no. Sɛ doctor bishop ɛho aho a sɛ onya obi di no. Ɛsɛ yɛsɛ yɛkɔ no raw saa. Tɛtiefoɔ, wo a ɔyɛ panyin afɛ sɛ wadwe mu dɔ anasɛ obi bia ɔyɛ nipa bia no, wotie video na sɛ wosɛ sɛ na yɛkɔ raw no, ɛma ne mɛdi atɛm, ɛma yɛ ha, ɛma ha. Because sɛ na maame no ka asɛm no, yɛanka ne saa. Ɛnyɛ dɛ, wontumi nhwɛ nti na yɛka no saa. Ɔwɔ sɛ ɔnya bɛn pa a ɔbɛdi no na ɔno aba abɛtena so na sɛ ne kunu no kɔgya no nti ɔbɛfa n'adeɛ saa. Papa na ɔse mmaa no a papa owusu bɛmpa fa no nyinaa sɛbea ɔmo ɔmo di no a ne ho mma nti sɛ ɔno agradaa no bɛyɛ na ne ho asiane no. Ɛno na me sɛ ɔno owusu bɛmpa hyia wɔ mpɛ mu no nsɛm bi kɔɔ so enti na ɔpɛ sɛ ɔbɔ ɔka. Ebia na mmaa no a wɔn bɛmpa hyia wɔn no, saa mmaa no nyinaa no, wɔntumi mma bɛmpa ho mma yie. Enti agradaa nso sɛ n'adeɛ no ebia na ɛkye. Wɔn ho, ɛhan, wɔn sɛ ɛno no yɛn mmɔ din rough rough, ɛɛ, hɔ na yɛn nyinaa yɛti yɛ dɛ, epie fi baa, yɛn mmɔ din rough. Ebia na agradaa deɛ ɛkye ma wɔn so bɛmpa, ɛkye n'adeɛ n'ano paa ma ebia na ne ho ne ho sane a na ɔsi bɛ pa waba ne hurim sɛ yaa asɛ ɔsono a Lufthansa agre adɔgya sɛ mɛba o wɔhɔ ɔhema eti sɛ yɛka sɛ yɛkɔ mu a da mi sɛ ɔsi bɛ mpa ɔne maame no ada pɛn. Sɛ ɔne maame no nna da a, ka ɔntumi ma. Yɛwɔ nsɛm a yɛtumi ka te sɛ agorɔ. Ɛna yɛwɔ nsɛm bi a ɔreka a, nea ɔyɛ badwemma bɛtumi afa mu aba. Enti nea maame no bɛkaeɛ no, sɛ woyɛ badwemma, wofi mu aba. Ɛna wohu sɛ social media na yɛwɔ no, obi tumi de obi ho secret information ɛba. Nipa wei seesei na ɔteɛ. Ɛyi a, obi so wɔ hɔ no ma yɛntorɔ. Ɔbɛka asɛm ato obi so. Ɛhɛn, ba me sei no deɛ, me 99 deɛ, me no, kofo bebree de fam formation ba, ɛma me ti blaste bi no mu, ɛwɔ akyiri a mɛba, wɔn tumi yɛ din. So this one it can be rare. Sɛ asɛm wei no, wei nyɛ formation obi de baeɛ, asɛ me ma te dada. Me ma, saa sɛ ma te, ba ma fa nyɛ asɛm, because sɛ wansusu anka obi asɛm, ɔno wakɔ wakɔnyɛ problem. But esie na Maame no ankasa se ne bo abɔ abɔnten sɛ ɔbɛfa n'adeɛ back na ɛsɛ ne kunu ɔkɔgya no na dam sɛ ɔno maame no ɔnya kwate a ɔbɛdi na ɔhwɛ n'ani ɔtu n'ani a ɔwɔ so bɛɛpa na aka yes ɛsɛ sɛ ɔkɔfa n'adeɛ back ɛnyɛ nwanwa nso sɛ wɔn bɛtuma awale so oh dabi sɛ wɔ agrada nipa. Ɔsi sɛ papa ma no kwan ma no bɛware na kyerɛ ɔbɛbɔ n'akyi dɔm ankasa ɔbɛsuro koraa. Ɛhɛn eti sɛ seɛ no nea ɔpɛ ne nyinaa no ntɔkwa a wɔn ko no nyinaa no ɛyɛ adeɛ wei nko ara. Waka ɔsi ntɔkwa no nyinaa yɛ because of awaresɛm yi a. Sex wadi ne pɛn. Ayɛ sɛ me mpena dada wagya me hɔ kɔ. Saa na ɛteɛ. Nti na ɛyɛ sɛ bɛba, na ɛyɛ sɛ ɔkɔm nyinaa na wowɔ no. Wowɔ no sɛ abɛ. Saa mmom. Dabi, ɔwɔ no sɛ abɛ. Wɔn sɛ na yɛwɔ abɛ no. Ɔwɔ no sɛ abɛ. Na wafe n'ano sɛ tapiko. Ba papa, wohu sɛ ɛwɔ me agrada baabi nso ɔka sɛ sɛsi a wanya abɛɛmoa bi a ɔde ne mogya foforɔ abɛka ne deɛ ho akyɛ sɛ wanya obi a ɔde ntasuo papa gu n'anum. Sɛsi a ayɛ sɛ ɔhyɛ ayi o. Yɛfrɛ no sɛn? Engagement ring o. Na mmom ɔbɛkɔ akɔsrɛ saa barima no sɛ, Ee me new boyfriend mesrɛ wo ma me kwan na menkɔ we yɛ papa ayi bɛmpa mmra papa mmarima motumi yɛ saa sɛ me fiance anaa me girl no na wabɛsrɛ me sɛ mempa nkyɛw ma menkɔ we adeɛ mmra na masan abɛfa m'adeɛ mmarima Ɛɛ ɛyɛ sɛ easy ebia saa. Agradaa ebia na maame no ɔwɔ sika kyɛn bɛrima no. Ah wei yɛ sugar mummy foɔ Ɛhɛn no. nti ɔwɔ sika kyɛn no deɛ a ɔbɛtumi aka. Ɛna adeɛ baako ne sɛ ɛsɛ Agradaa ɔnhwɛ ne kasa mu yie because Nyame adwuma no wonya de wo ho bɛwura mu a no matter how it is sɛ woakɔgye aduro o, sɛ wode bosom na ɛyɛ adwuma o, Nyame din na wobɔ o, sɛ ɛyɛ genuine o, ɛnyɛ genuine o, ɛsɛ sɛ woyɛ very careful because Nyame din na wobɔ. Nti ɛna kyerɛ sɛ wobɔ Nyame din no deɛ ɛsɛ sɛ woma wo bibia ɛdi mu as a Kristoni. Wate aseɛ? But wontumi mma abɔnten bɛkekaka saa nsɛm wei a kyerɛ sɛ as a leader of a Christian no, wobɛkeka saa asɛm kyerɛ obi a ɔno ɔnte nyamesom ase no, ɛbɛyɛ den sɛ ɔbɛka sɛ bi a mekɔ asɔre. Wahu? But yɛde di agorɔ, yɛde nneɛma bi di agorɔ but baabi no, ɛsɛ sɛ Agrada yɛ very careful in life. Nyankopɔn yɛfa no nni agorɔ saa. Ɛna owusu bɛmpa a osii so no akyɛ. Ɛnyɛ ɔno owusu bɛmpa. The time me me ne kosua ho owusu bɛmpa na yɛ the year 2000. Nti owusu bɛmpa sii so 90s mu na nyɛ nnɛ owusu bɛmpa. Saa na owusu bɛmpa sii so na 90s mu na nyɛ nnɛ owusu bɛmpa. Nti sɛ owusu bɛmpa sɛ bio ɔnwale te sɛ na na te na metu a menwale yi. Papa ɔne yere. Owusu bɛmpa ɔne yere. Sɛ nansa yi mehu Wendy nkyɛnkyerɛnkyɛ bi a ne yere Mate kɔtwaa sɛ kwan kakra ɛno nso. Mate wɔ wiem sɛ ɔne ɔbaa no agyae. Ah papa na sɛ wayɛ difo yɛ papa ɔwɔ problem about marriage anaa because mmaa a aba papa abrabɔ mu a wɔn a wawale wɔn agyae na me m'ani hu yɛ koraa ɛnyɛ five papa wɔ problem anaa. Owusu Bɛmpa ɔyɛ very good man Bɛmpa ne sɛm wɔ mmerɛ na one thing ne sɛ ebia na ɔnhwɛ sunsum mu ɛmfa. Ɔhwɛ honam ani nko Thank you wate aseɛ because of sɛ ɛɛ sɛna ne sɛm wɔ mmerɛ no ɔyɛ adɔeɛ wɔ abɔnten bebree nti adɛn nti na anka ɔne ɔbaa te a ɔbɛtumi ama ɔkɔm adi ɔbaa na sɛ ɔbɛhyɛ ne nsa piapia ɔbaa so. Ɛna yɛ maame agrada nso sɛ sɛ ɔbɛware no a sɛbi ne nan ho kuru na ɔbɛmia na mmaa no ba ɔmo hu saa adeɛ no nti. Ɛɛɛ ne nan ho kuro na ɔmo ka no me I know Bɛmpa but okay time a me nim no nyinaa no yɛbɛhyia bia na ɔhyɛ Trouser. trouser ɛɛ paka because na yɛne na na ɛbɔ bɔɔl nti bɔ bɛ bia ɔnhyɛ pea pant pea pant hyɛ kwan na ɔyɛ ne na yɛ training saa ebi a bɛhyɛ kɔhyɛ long long hose nti sɛ ɛno ɛno deɛ nfa m'ani kosua ehu yɛ but the way a agoe kewe nya agada kɔ na aka ma te saa asɛm no wɔn sɛ kasa sɛ me na asɛm ba a ɛna ma te ma te asɛm dada ba me fa nyɛ asɛm ɛnyɛ agada kɔ na waka saa asɛm no amafo aka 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 nti I don't know sɛ ebia no bɛhu sɛ ekuro bi da ne nan ho a ekuro no na ɛyɛ hu nti bi obi ba a ɔntumi ntena ba yɛmfa ekuro no ne nan kuro ɛngyɛgye wate ase ɛngyɛgye ebia no wɔ suban bi wɔ ne mu a ɔne ɔbaa te a ɔda saa suban no deɛ dɛn ɛkyerɛ ɔbaa no saa anaa ɔbaa nim sɛ ɔbaa nim sɛ woyɛ sɔfoɔ eti wontumi fa n'akyi ntwi mpena ebia na ɔfa n'akyi ntwi mpena wɔ akyire a wɔn sɛ dabi asɔfoɔ na wɔbobɔ dwama wɔ m'akyi di a ɛsɛ megyaa na mekɔ ɛno nso wɔ hɔ. Ɛno nso wɔ hɔ. Papa, yɛda ase sɛ wobrɛ yɛ. Ah, Osomfo Akua Ntua na ɛnnɛ me ne me papa 19 a yɛtena ase de yɛ maame Evangelist Mama Pat ne yɛ papa Owusu Bɛmpa ɛsɛm bɛdom mo. Mesrɛ mo dasɛn dɛ yɛbɛsɛ hyia bio. Makra wo.